Na on Nurudeen, a decision by mpanimfoɔ, and I support that. Decision by mpanimfoɔ de, me de meka kyerɛ wo sɛ me mpanimfoɔ ntake decision ma me mmɛgya mɛka sɛ bi ase da, I support it. Na sɛ Nurudeen ankasa na Kɔtɔkɔ no wɔmmɔ biom. Ah, saa na mom. Ah, yɛbrɛ yɛbɔɔ season no wieɛ no, because of yɛne Hearts of Oak Democracy Cup nti, yɛma ɔmo 10 days sɛ ɔmo nkɔmla. I don't know sɛ wokae a. Mekae paa. Wɔn wɔ 10 days, wɔama bio. Sɛ ɔse ne nursing adwuma. Nursing adwuma. Nti no ɔhwɛ sɛ wobɛnya na ɔbɛsan Kɔtɔkɔ na onim sɛ na onim ɔpɛ sɛ regional transfer. Ɔpɛ lɛbɛ regional transfer abɛyɛ dɛn? Wobɛ bɔ Kɔtɔkɔ sa abɛyɛ nurse. You see, deɛ ɔmo yɛ ne sɛ yɛwɔ military men ɛne ɛɛ ɛɛ policemen a ɔmo bɔ football. Deɛ ɔmo yɛ ne sɛ you take a leave with that salary. Okay, wɔn na ɔpɛ sɛ ɔgye ha gye ha. O gye hin, gye hin na nurse na ɛma no sɛ 1,500 no sɛnɛ ɛde ma no. Ɛnna obi No, salary no, deɛ dabi, kyerɛ sɛ football ɛyɛ professional business o, na wontumi san yɛ business bi a apart from sɛ bi a Ɔpem wo so. wo bie bi other business bi wɔ, ɛno yɛ different thing. Baasa wo bɛyɛ nurse at the same time woyɛ footballer, ɛhin fa na ɔte bie ɛdi ɛsɛ nana ɔka sɛ yɛn tɛm ne titi contract na ɔnkɔ Qatar no, nti kɔ Qatar no na ayi ɛɛ. Ɔka sɛ ɔkɔ Qatar. Ah ah, wɔn ante sɛ season no second round ɔka sɛ yɛn tɛm ne titi contract no, wɔnya ɛɛ contract bi wɔ baabi na nkurɔfoɔ nso wɔn ntumi ntɔ no, wɔn ntumi ntɔ no fi Kɔtɔkɔ, nti yɛ kɔ a Kɔtɔkɔ sika yɛ bɛgyeɛ no, wɔn wɔn bɛtua mɛ month month ne ka sɛ ɛne ne nyɛ saa adwuma no. Ɔno nso ɔbɛtua sika ma mo month Ah, month. Yes. Nti na mmerɛ bi metete sɛ asɛ bɔɔl no koraa ɔntene ne ho. Ɔnte ne ho mɔ. Nti sɛ na ɔkɔ Qatar na nkɔ na nka ɔkɔyɛ nurse wɔ Qatar hɔ ana, na nkɔ ɔkɔyɛ nurse wɔ Qatar hɔ. Agorɔ wɔ n'ani so, agorɔ ɛwɔ n'ani so, but yɛ deɛ ehyia no kɔsɛkɔsɛkɔsɛ, ɔnkɔ no nkɔ baabi ɔkɔyɛ n'adwuma bi, ɔde ɔnkɔ no nkɔyɛ n'adwuma ne problem bi okuma apem apem dɛ apem bɛba sɛ yɛwɔ ablɔ wɔ hɔ ɛ samba ɔba one day na ɔbɔ obi a ɔyɛ training one day, ɔkɔ yɛ a ɔkɔgye man of the match. Ablɔ yɛ san anɔpa anwummerɛ na ɔte bench. Hey, akutia deɛ. Yes, well, oh, dabi, meka nsɛm akutia ne sɛn? Oh, ana meka ma sɛ na sɛ bra wopɛ sɛ woyɛ me sɛ yi. The mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ we have equally good this in, center defenders. What are the what the mekyerɛ yi? Obi Oh, koraa sɛ- equally good defenders. Obi koraa sɛ ɔhwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ no a, ɔntumi mmɔ, ɔntumi ncompete nti na Sɛneɛ ɛtumi ba saa, yɛwɔ goalkeeper bi a yɛkɔtɔ obi ba a ɔsɛ mpakyɛ mo transfer me, momfa me to transfer. Ɔhwɛ deɛ ɛba na wonyɛ dɛ wɔntumi. But on a serious note, obi twɛ comment ma meka sɛ ka ne two times sɛ wei Kɔtɔkɔ ne nka treat player bi sɛ yɛ a kada PFAG no obi akora nkɔsɛ mo kɔmɛtwa ne table Kɔtɔkɔ, but I say there is nothing wrong with this. Ɛbi a na players na ɛkɔ hɔ o. Players bɛ na ɛkɔ hɔ. Ɔ na se yɛ ne ɔmo di nkɔmɔ. Players bɛ na ɛkɔ Players hɔ. na ɛkɔ hɔ no Oh. ɔmo asɛm kɔto ɔmo anim. Kwame nsɔ Ɔmo obi nso aso. adi Kwame nsɔ adi obi ama aso, nsɔ obi aso, mɛ nsɔ obi aso, mɛ nso mɛ si me mpanyinfoɔ take decision a, I support them 100%. Wɔn sɛ yɛn terminate kɔ yɛ terminate, ɔnkɔ. Ɛnyɛ ɔno nko ara ne nipa a bɛbɔ Kɔtɔkɔ a ɔfiri Kɔtɔkɔ yɛ dɛ ɛkɔ ade lamte ba yɛ sɛ owie ɔso ɔnsan bi mu akɔgye ne sika ahyɛ no ho ɛyɛ asɛ na obi na obi ka Hearts ni. Saa Lamte deɛ ne sɛ ɛha me Ha paa. ha na ah. Ɛha me me sɛ ha me paa. pa hwɛ Hearts player yɛ fɛn sɛ Hearts player. Otanga. Otanga wɔtumi ehu nyansa ka sɛ no, Hearts of Oak ne ma me the biggest platform. Ɛha me paa. Eti me because- contract aso ma kɔsan kora na ma me ntwa $20,000 ma Hearts of Oak. Kwame, ne $20,000, 20,000 multiplied by 15, ɛnyɛ sika ketewa wɔde ɔda ma Hearts of Oak no, ne sika ketewa na ɔda ma Hearts of Oak no. Mo nye na mo fa at least mo de tɔ nsuo kora ma me colleagues no, me former team players mo kora mo nom kora mpo na Nyame nso bɛyɛ dɛ, Nyame nso bɛhyira me. Watɔ de akɔgye de ahyɛ wo ho kunee na ɛkyerɛ bi na sɛ amfa na sɛ ɔsa ka sɛ wobɛ Kɔtɔkɔ deɛ a, ɛne na supporters nso bɛkyerɛ wo sɛ Ma Hearts ɛkwan a ɔde ɛfa 3 no billion. Yes, wɔde kɔ ɔyɛ foreigner, wɔnyɛ Ghanaian, ɔyɛ foreigner. Obi ka sɛ foreigners na adwene papa wɔ mu team na yɛ players yi, Ghanaian players yi deɛ. I won't begrudge that Because person. wontumi. I will not begrudge him. Because had na Lamptey dan I'm here pa o. Ahye me pa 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 pa. But if I the renew ne kɔ. Na nso nya kakra nkɔ ɔsi da. Na Lamptey good, how good you are. No to fi so renew wɔ Kɔtɔkɔ anti ka wonya sika. Sri Lanka obi ba bɛtɔ wo. Yɛn nyɛ nim sɛ wo nyini ba kɔ ne kɔ yɛ adwuma. New ɔbɛ 6 months bi koraa. Ate ahyɛ wokɔ just like that. Nti me se Mudasiru bɛba Kɔtɔkɔ na crutches ne motum. Yɛbɛka sɛ ɔbɛbɔ. Yes. Yɛbɛka sɛ ɔbɛbɔ. Kɔ yɛ bɛ ma Asante Kɔtɔkɔ paa. Wate dɛ mekyerɛ wei. Enti nneɛma nneɛma bi sɛ woyɛ yɛ a ɛwɔ mu ana ɔma nipa bi yɛ dɛ nipa bi ɛyɛ dɛ ɛdi awo paa ɔyɛ akoma so. Nti Nurudin no ɔnyɛ dɛ ɔnkɔ na beebi ofin sɛ ɔbɛkɔ na ɔbɛ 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 yɛ both nursing and footballing no, ɔnkɔ. Sɛ mate sɛ mate tete teams bi a ɔkɔyɛ dɛ ɔkɔ akɔsan ma ɔmo. Ɛwɔ Ghana ha. Oh yes, bi a Ghana ha mate tete mi mpɛ sɛ mɛbɔ obiara din, mate tete teams a ɔbɛyɛ dɛ ɔkɔsan ma Na ɔmo. musa mo sɛ nti na ɔbɔ RTU na ɔsa yɛ nursing adwuma no ana? I don't know. Ɛwɔ kora na akatua ne ma. You see, one painful thing is that wo sɛ yɛ wodi ne firi list o system no so, Na apɛnka yi wa sɛ, okay, wodi afiri system so a, mama nipa asɛm sɛ ɔmmra no, ɔne wo nkɔ ayi ne hɔ, ɔne wo nkɔ ɔfɛn sɛ the power that be hɔ na ɔnyɛ ma wo. Nipa ne frɛ no redi frɛ no, frɛ no, wɔamfa no kɔɔ. Ɛnɛ sɛ wafa no ho adwene dada o. Ɔfrɛ no, frɛ no, frɛ wɔamfa no. Mesi yɛka sɛ yɛka ntina da bi a meka sɛ yɛne player party ways na yɛka sɛ yɛbɛtena radio so ne aka nsɛm a ɛsii a woanhwɛ a wohu player no kora mpo no, anaasɛ player no woahwɛ bɛtumi asɛ ne career ba nsɛm a yɛbɛka kɛkɛ bɛnim kɔ adeɛ a ɔde akɔtɔkɔ bɛtumi ayɛ obiara o. Kwame, ɛma no ɔmu nso awareɛ no ebi ne Nurudeen adeɛ a ɔde akɔtɔkɔ bɛtumi. Oh yes, ɛma no ɔmu nso awareɛ ebi ne Nurudeen. Ɔmo nsuro aware. Yes, ɔmu nso, sorry, ɔmu nso aware gyaeɛ no ebi ne Nurudeen. Ebi no, because ɔno saa nneɛma no ma onsuro, wetumi ayɛ ntam bi a ɔpɛ biara na wate atua na ɔtete hɔ so ara na ɔkɔ. Sɛ wa ya ya break team yɛ sɛ monkɔ 10 days, mommla 10 days, wo de wamma o. Yɛ ba yɛ sa bɛ break team no 10 days, ɔmo asa akɔ aba, still a wo de wo sɛ wo nyɛ dɛ ɔmma, still a wo so nyɛ dɛ wo de wo so nyɛ dɛ ɔmma. Na ɛno a mete sɛ obi ka saa na ɔkɔ na Kɔtɔkɔ ntua ne ka, nti Kɔtɔkɔ na edi nka yɛ de. Look at, just look at this. Sometimes mo mu bi koraa dɛm sɛ mo nim ethics of mo adwuma na mo yɛ no. Kwame, nokorɛ na meka kyerɛ mo sɛ mo mu bebree wɔn nim the ethics of mo adwuma na mo yɛ no. Wɔbɛtena no a wɔba a amanfoɔ ɛda anadwo no a wɔn yɛ research na adade ɔnyɛ bi o. Wɔnyɛ te asɛm fa ne so, wɔte ne asɛm wɔ different radio so, wɔbɛtena hɔ na kyerɛ sɛ ɛno na ɔde bɛ ne program. Ɛno na ɔde bɛ abɛ ne program. Wotumi bi wa no kasa asɛm wei sɛ Kɔtɔkɔ ne yɛ sɛ Kɔtɔkɔ ntua ne kɛntɛn no, ɛnna Kɔtɔkɔ na edi nka ɛɛ. Can you look at that? Just look at this. Ɛnyɛ wɔn a wɔn si na ɛto ama wɔn yere nti ɛnyɛ wɔn a. Kwame.